aseɛ yi ati anɔpa yi atena aseɛ yi na ɛyɛ nsɛm pii bi nim sɛ Ablekuma North rerun ɛnɛ na ɛba so 21,224. Sisi a no yɛse maame no a wɔwɔ yɛfrɛ no Akua Fie no ɔlead awura wei with 48 as you are going for the 19 polling stations no. Na NPP foɔ so ate agum paa a wɔn nso yɛ campaign a kyerɛ sɛ nnura na nya agorɔ Basintale ne ne dɔm 5K ne 3K women. Afei Ablɔ ɔpɛ national organizer, original organizer NPP, ayi regional chairman NPP, wɔn nso so de moto ne squad so ate mu. Ablekuma 19 polling stations no ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛno nti ni ɛno no na anɔpɛ yi bɛyɛ nansa ne nɛ ɛna ɛwɔ hɔnom a ɛna company a ɔyɛ renowned, reputed across the world a ɛyɛ accounting firm obiara gyina tom a yɛfrɛ no Deloitte and Touche, National Cathedral ho nsɛm ɛbɛyɛ bubugyama. Ghana ni bi aka bi sɛ aban no ɛde $51 million akɔtu amena. Prophet Victor Kusi Boateng, executive secretary, ɔpanin Onyina, Apostle Onyina a ɔyɛ Pentecost panin a na ɔda chairman ano a ɔkɔɔyɛ a Apostle Nyamekyɛ ɛbaayɛ, ɛna ɔpanin baako, director of oh, ɔno kura ne din de sɛ akɔsɔ asoma bɔndin, Paul Ɔkyerɛ or something, ɔna yɛ director, Paul Mensa. Ghanafoɔ se saa mpanimfoɔ mmiɛnsa yi, ɔmo yɛ akorɔmfoɔ, ɔmo di gyiri di Ghana sika. Aban no wia sika de ama wɔn, wɔde akɔsi. Deloitte and Touche the report by a ɔmo se National Cathedral's books are clean, no adverse findings found. Deloitte and Touche yɛ company a ewiase afa na nyinaa. As I speak with you, they are merging with KPMG. Ɔmo tɔ KPMG. Yɛka kyerɛ wo sɛ obi yɛ adwuma wɔ Deloitte a ho ɔhini ɔyɛ big. They are renowned and accepted by the world. Eti anɔpɛ mi busa sɛ ɔpanin Victor Kusi Boateng ɔka sɛ ɔno wɔmfa 1 cedi na cathedral executive secretary adwuma no, every week na ɔfa flight kɔ Akra, wanye ticket sika da. Ɔmo tu kwan kɔ abawanani a pɛɛdeɛ maa ne yɛsɛ ɛde ma wɔn, wanye bi da. Yɛwuro Poku nyinaa nye bi da. Paul Mensa nye bi da. Ɛnso ɛbaa yɛrɛ wɔhene nie, mpanimfoɔ a na wɔn yɛ board members no, wɔn hyɛ beebi, ebi resign sɛ asɛ biribi kɔ so ɛma ɛkɔyɛ te sɛ asɛ korɔno bi ne dream bi kɔ so. Ɛmɛ ya metena aka asɛm wɔ bi biribi ama no ka wie yɛ ayɛ sɛ papa bi de sɔfo bi de sack brother sack ɔkɔyɛ press conference sɛ ɛbɔ omi din sɛ maame mma Nyame nnome ma me so yɛkɔsi Nyame dan. Ghanafoɔ Kristofoɔ wɔn ho deɛ ɛteɛ ɛ yɛwɔ hanom a na Dr Mahmood Bawumia baa yɛ ano ɔsi daabi zongo Nkramofoɔ asɔɔdan. Ɛnyɛ fɛ nti wɔbɛsi ama wɔn. Ɔrenovate regional ɛyi mosque kɔ ne kɔ hwɛ. Obi ka. Ɛnyɛ no nko a o, other mosque. Eti saa time no na ahiafoɔ ni Ghana. Yo. Kremoni bɛn ɛna ɔwɔ NPP mu, ɔwɔ NDC mu ɔkasa yɛ, but NPP ne NDC Akristofoɔ. Akristofoɔ asɔre gyinaeɛ. Sɛ kɔm de yɛn. Yo. Sɛ si a Deloitte and Touche se ɔmo nhunu 51 million ayi biara na aban books mo so tie mi o. Ɔmo se all accounts with respect to aban no esika a ɔde kɔ wura yi no has been accounted for. Eti Ato Forson ɔnka kyerɛ Ghanafoɔ sisi a sɛ National Cathedral no deɛ, Deloitte and Touche bɛto dwa no ɔboa because sɛ ɔno na ɛwɔ hɔ, books na ɔno na ɛwɔ n'anim. Eti sɛ Deloitte and Touche obenya book bi a yɛ Ministry of Finance na ɛde maa wɔn. Aban no sɛ o ɛyɛsi a, asɛm ne sɛ papa a yɛfrɛ no Ken Ofori-Atta, $51 million na yɛsɛ wawia no ɛwɔ yi, because Deloitte and Touche say there is no account to that effect. That $51 million no, me, I'm not saying nkɔ nhwɛ mu. What Deloitte and Touche is saying is what I'm saying. Go and Google Deloitte and Touche and hwɛ na hwɛ wiase baabi a wɔn ayɛ research ne account ne investigation ama aban ahodoɔ. Efi no kuro wa abɛtena bi a ɔno aka $51 million sika no wɔ ha nom, onim bɛkyi ayam. Me kan bi ɛnɛ me ba me am me let me apologize to anybody a me de saa sika no to no so, because me ni hwehwɛ mu in the name of dirty propaganda. Me papa Kusi Boateng, at a point in time, me bɔ ne gyina, obi tumi frɛ me sɛ, "Ɔman hene, twe wo ho firi no." Wɔnam sɛ me Victor Kusi Boateng, me ni no, me nyini me hu no, me papa no ɔnkyɛn me bia, but me respect no. Ministry Awurade de hyɛ ne nsa, yɛbɛyɛ signs and tokens, yɛ abrɛ bi wɔhene signs and tokens, yɛ abrɛ bi, ɛnyɛ easy koraa. Asante akɔ aba, yaw akɔ aba, ɛyɛ me ya because me mehwɛ obi te sɛ Archbishop Nicola Duncan Williams, sɛnea Kusi Boateng si asom no, Dag Heward Mills isudanaba mo na asɛm sɛ ɛbaa yaw, ɔmo resign a, na Ghanafoɔ bebree adwene ne baa sɛ ɛneɛ bɔne ne dream akɔ so. None of them was able to come and say, "I know my son, he will not take a penny from you." Ɛwɔ mu a na NPP foɔ se a ɔmo hwɛ aberanteɛ yi a, sɛdeɛ ɔne Bawumia si teɛ no, ebi koraa yàfa Kristoni, yàfa Kremoni, eti nka yɛmfa Kusi Boateng a obi a ɔpɛ running mate na wakɔfa ne nnam ne nneɛma bi abɛhiha mu sɛ wakɔyɛ double ayi passport ne Ghana card na yɛde agu n'anim ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nipa bɛka sɛ ɔmfata sɛ ɔbɛyɛ running mate ama NPP foɔ no. Nti ɛno nti no yɛngu n'anim ase na obi nya running mate nyɛ Ghana hɔ na obi te sɛ Opoku nyina sukɔ noma bi tumi tena social media na wɔde ne picture to hɔ na watwerɛ aseɛ criminal in what, in cassock. Jesus Christ! Na Pentecostfoɔ nyinaa bakama no atum. Pentecostfoɔ a mowɔ Ghana, yɛdi papa Opoku nyinaa tɛm na makama no atum. Akristofoɔ yɛ nya atwom wɔ Ghana ha too much. Ɛnɛ yɛ say no adverse findings found, National Cathedral's books are clean. Eti di asɛm na obi bɛka sɛntwerɛfoɔ a modi Kusi Boateng atɛm, modi Professor Opoku nyina atɛm, modi Promise atɛm no, come out na momɛka sɛ Deloitte and Touche wɔatwa ntorɔ, because ɛnyɛ Akufo Ado na asan no. KPMG kɔyɛ mo sɛ Akufo Ado na de gba, nti mo nyi ntom. Ɛnɛ an independent Deloitte and Touche, National Cathedral sɛ monhwɛ yɛ nneɛma mu, aban nkrataa bi a ɛwɔ Ministry of Finance, mo fa ma yɛn. Wɔn de ne nyinaa kɔɛ. Ɛnɛ wonim deɛ Deloitte and Touche akyerɛw? All monies, funds, all funds from government has been accounted for. Yaw, Deloitte and Touche, ɔmo sisi sika bi efiri aban mu baa kɔ cathedral hɔ bi has been accounted for. Wate sɛ ɔmo sɛ deɛ ɔmo gyegye yɛ kora, donations na adeɛ adeɛ baa nyinaa no is also there. It's also in the account. 1 cedi crime file. Eti propaganda ne elections nti na nipa bi a ɔmo abɔ ɔmo bra wɔ Ghana ha egu ɔmo anim ase. Hyɛ deɛ Okudzeto yɛ wɔ Ghana ha, ɛyi Sam George mo yɛ wɔ Ghana ha, di nipa atɛm, di Nyame asɔfo atɛm, na asɔfo no bi so nya atwom ne hypocrisy nti masɛ da atwom o so that it will lure to the benefit of a party. Na Kusi Boateng naa no, menim nipa a ɔyɛ. Even with all that, he still bows to his father. Wamana ha no adai. Ɛna Ghana yɛyɛ biribi ama Kristofoɔ a, ɛna yɛwɔ ano. Ɔmampanin John Mahama baeɛ a, ɔse Hajj Village. Wakɔ cut sword yɛsi. Mibusa o, ahiafoɔ ho atɔ wɔn. Yɛsi National Mosque so ne time kora na osi National Mosque mebɔ. National Mosque. Ɛwɔ Kanda mebɔ. Ɛno deɛ ɛyifoɔ na ɛde sika ba ɛ Saudi. Obasa akwanta ɛyɛ dɛ ya. Ɛyɛ dɛ yɛsi biribi. Nti aban one cedi kora nkom. Hwɛ adeɛ o. Yɛ a wonim adeɛ. Abɛtɔ dwa from Tuesday sɛ Kwame Nkrumah Mausoleum. Last year nipa 333,400 na ɛkɔhwɛ yɛ. Kɔ ne bu kɔhwɛ the amount of money a. Yes, ɛde ma generate ma ɔman no. Tourist sites ahodoɔ ɛwɔ Ghana. 333,000. Yes, nipa na ɛkɔ hɔ. National Cathedral no, wɔn kyerɛ mu kyerɛ yɛn nneɛma ɛbɛyɛ no ne yɛn nim. Sɛ yɛ sɛ wɔn redesign wɔn sɛ wɔn bɛsi wɔn frɛ no national. Ɛyɛ nsɛmhunu na wɔn ka no sɛ convention center cultural center. And deɛ deɛ convention center. Awurade Nyankopɔn. Ɛba saa wɔn de ɛyi amphitheatre wɔn de hwan hwan nyinaa bɛba hɔ nom. Na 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 Shatawale mu akɔbɔ dance. Edu a Kristofoɔ nneɛma so a ɛna ehunu culture. Mo. Na Shatawale mu akɔbɔ dance yɛbɛyɛ big theatre na musicians na bɔ show na yɛ mmaa no aworɔworɔ ɔmo apa ɛna ɔmo nufu akɔkyerɛ. Wabra National Theatre ni obi si hɔnom a yɛbɛtumi renovate ne kakraa bi na ayɛ fit for purpose. Akristofoɔ a ɛwɔ Ghana ho sɛ yaa. Hwɛ ɛwɔm sɛ Nana Addo na ɛka sɛ ɔbɛyɛ biribi ahyɛ Nyame animonyam. Enti sɛ yɛboaa no ma ɔyɛ ya. Akota yɛ asɔfoɔ naa ne kɔtuu no fo. According to sources, papa no winning elections. Na naka. Ɛne yɛ ɔmo asɔfoɔ no mo ka kyerɛ ne sɛ sɛnea yɛka too soɔ sɛ wo wiase a wobae wontumi nni president da no deɛ Nyame ayɛ ama wo yi deɛ Yɛ biribi. Yɛ biribi ɛna ɔso ɛne ɛne mo moa me deɛ na menyɛ na mo suggest maa no. Na ɔgye too mu. Na ɔgye too mu. Ɛhyɛ anase That day akonnwa. na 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 ɔfiri ɔba bɛsoɛ yɛba bɛsoɛ no ina ɔkɔɔ hɔ kɔ kate sɔda na ɔma yɛ design bi so sɛ ɔbɛka ya. Yes. Ɛhyɛ anase akonnwa. Na ɔsɛ batakari fitaa bi Yes. ɔkɔɛ sɛ ɔbɛka ya no ansa na Na ɔba mo a yɛba moakɔ ka bɛsoɛ kyerɛ no so Wɔn a ɔnyɛ motuu no fo ɔhyɛ ba aseɛ no asɔfoɔ. ɔyɛ a na Na mo yi ne nkurɔfoɔ baako sɔre maa no. nkɔ ho mebusa o Ghana ha Kwame ayi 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 ne din no koraa de sɛ Kwame Tua. Ɛkyɛmpɔn Ɛkyɛmpɔn de black red eh, colour TV ba demonstration kɔ so sɛ wonim a Ɛso ne yɛyɛ Tema motorway kɔ na yɛ demonstration ɛkɔɔ so wɔ Tema motorway. Yɛsi yɛ ni di mmɛnwie ni yɛ kɔ yɛ kwan. Tema motorway Akosombo demonstration san kɔ so. Yɛ kun ho. So oh Ghana ho. Akota National Health Insurance ayi amanfoɔ twi. Aha. Ebi ansɔre ampie sɛ yɛ ma kwan ma ne nyɛ. Ɛnyɛ. Ghana card. Ghana card National Health Sɛ ɛyɛ Insurance. six, six, six. Yɛsɛ yɛ Rawlings de VAT ba. Akufo Addo Rawlings de VAT ba. Aye, wɔn Akufo sɔre Addo ne nkurɔfoɔ di NPP dɔm anim sɛ wɔn mo mpere kumi prɛko. NPP ba wɔn kura ne pagya mu kɔɔ soro. Ah. NPP ba Oh, yes. wɔn kura ne pagya mu kɔɔ soro. Maame nkama no tu wɔn yi ni maame ntie o. Bra yɛda ayɛfoɔ ne atiefoɔ ate nhyira yɛakyɛ. Mafe mo mmom. Mafe mo paa. Amanfoɔ sɛ wo yɛ mɔ ɔkɔ adu. Saa. Sɛ wotim ba Friday morning at least Tuesday morning Wednesday Thursday ɔsɔ wɔ ha. Mate medase agya dase. Aye. Bra ɔnsɛ firi day one a yɛwɔ fida dɛm ɛna me deɛ National Cathedral na de bia meka ho asɛm baabi a me mefiri ba ɛne nyame dwuma nti ka mehu ne sɛ nka ɔman a yɛn nyinaa yɛagye atom deɛ sɛ yɛyɛ Kristofoɔ Musrami o deɛn o yɛn nyinaa onyame baako yi ara deɛ ka ɛbɛhyɛ Kristo animonyam nti da bia na meka sɛ ka me mewɔ sika a ka me nkoa mɛsi because menim deɛ nhyira ɛwɔ mu a ɛbɛboa ɔman no ɛna Ghanafoɔ ɛnɛ wopɛ baabi a nibrɛ ɛne ahoɔyaw a nyame dwuma mu Nokorɛ. nyame dwuma mu akristofoɔ yɛ nibrɛ yɛ papa nom asɔfoɔ kasɔko akɛseɛ krɔso akɛseɛ ɛdeda yɛ soa so ɛne brɛ bra ɛne brɛ wɔbi firi sɛ wɔbi firi sɛ papa Kwesi Boateng ɛbɛn mampanin kuu maakye nti wɔnya ne ho nti yɛnwuna ne mu ase ɛne yɛ papa nom asɔfoɔ mpanimfoɔ a yɛne da wɔn so hyɛ da twe wɔn ho ne twa mfoni kyerɛ Ghanafoɔ sɛ sɛ papafoɔ wɔn anim ayi wɔn afiri mu di a biribi kɔ so na onyame a yɛne ne nam no ah. sɛ ɔne ne bɛ nante yi a wɔngu anim ase na mode papa yi to fam twe ne gɔta mu sɛ ne bɔne ne korɔ no papa poko nyina baabi a wasom nyame abɔ ne brɛ duro yi nsɛntwerɛfoɔ bi Tumi de ne foto bɛto hɔ na yɛhoro no. Ɔman wɔ yi sɛ yɛnsrɛ asɛm wɔ ewu bɔne fakyɛ a, mese Nyame bɛtua yɛ ka na bi aka yɛ ma. Sɛ monim sɛ bɔne bi nkɔɔ so na moboa pa ɛhyɛ da yɛgu obi anim ase nti yɛmɛka sɛ obi adi sika na akɔ abɛwie sɛ sɛ biribi ansi. Na ɛtu ka sɛ Papa Kusi Boateng ɔte hɔ no ɔmmɔ mpaeɛ. Ah. Papa Poku nyina baabi wabɔ ne brɛ yi wɔnteam ɛmfrɛ Awurade sɛ Awurade mɛtwitwa nye no. Mese ɛbɛduru hɔ. Ɔnsɛ duru sɛ sɛ yɛsɛ yɛbɛsi deɛ kɔkyerɛ ha. How can say? Ne yɛabɔ nnwom na mmaayewa sɛ bia bɛfeefe yɛ twɛ ɛde akyerɛ mpanimfoɔ na Onyame dan no yɛameyɛ nsi. The most expensive hole in the world, the most expensive hole in the world. Nsɛntwerɛfoɔ bi ɛborɔfoɔ a ne yɛkeka ɛwɔ TV so ɛnɛ mommra, mommra na mommɛka nyɛ mo kɔ anoma no ɔden ɛwɔ Ghana ha o. Na nneɛma no bi wɔ hɔ a ne yɛayɛ dii ne yɛhwɛ Christ. Ɛneɛ Papa Kusi Boateng bɛgye wo korɔbɔ wo paada Saturday night anaa Saturday night. Saturday night. Bra. Mama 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 fa bi mmɔ no. Yɛ bra ɛne korɔbɔ. Mama Anita. Yɛn fɛ mɔ wo. Mama Anita bɔ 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 bi ma yɛn. Akristofo a mo kasa tia National Cathedral mo si mo tiri ase ɛwɔ nimguaseɛ mu. Akristofo a ɛduru nyame dwuma a na mo dwane mo pɛ sɛ Onyame nso hyira mo. Yɛde tete yɛn sɔre dɛm ɛne yɛde ate asi abɔnten ɛne ɛho kyerɛ yɛn ɛne ɛho kyerɛ yɛn da bi yɛbɛkɔ so adi hia. Ɔn sɛ Kristofo ɛne ɛho kyerɛ yɛn. Danka. Da bi ayɛkɔ abesiabɔ because dasani bɛhwehwɛ ne sika mu deɛ ayɛ mmerɛ te sɛ trɔtrɔ driver hwewa no ɛna ɔde bakɔto kɔnɔ so. Na nokwa de na hwewa wɔ num sɛ ya. Bra mate asi mahuri asim mahuri asim na maame huri nsim na ɛya. Ɛya o. So woyɛ Kristoni na wonu sɛ yɛyɛ biribi abɛyɛ nuanom Nkramofoɔ wɔmpɛyɛ dii. Ah. Na ahyɛ nimonyam. Kramoni bɛn na ɔwɔ Ashanti region a ɔka sɛ Dr. Mahmood Bawumia yɛsi regional mosque ɔyɛ renovation na yɛn ho kyerɛ yɛn, yɛnya koko nom, yɛnya masa ne nti mɛmɛyɛ every Muntaka ɛyɛ NDC ni mapa Asoase constituency ɔna ɛyɛ yi wote sɛ Muntaka ka sɛ nkurɔfoɔ kɔm de wɔn nti mo ɔmo nyɛ ɛnso dɛbi. Ɛnibrɛ ɛne ahoɔyɛ. Sam George kɔ asɔre wɔ ayi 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 Perez Chapel na asɔfoɔ pikyi wɔ pulpit so a wɔn sopa dɛ kyɛ sɛ ɛyɛ Akufo Addo na esie nti. So wɔn se a Akufo Addo na ɛkɔ hyɛ ne bɔ. Ɛna yɛ aboa ma ɛti wɔn to sɛ mo asɔfoɔ kuku dam na yɛbɛso ɛni na mo kɔɔ ne hɔ sɛ nipa ka sɛ wɔntumi nyɛ ayi da nti no yɛ bibi ɛna ɔsi dɛ deɛ na mo twɛn deɛ na menyɛ. Ɛna ɔsɛ yɛ biribi like a monument, National Cathedral, yɛ ni bi wɔ hɔ. Ewie ni hwɛ anase akonnwa, hwɛ anase akonnwa efiri hɔ bra sasa ɛnsan deɛ yɛ pɛ yɛn nsa kan. They say all funds from government has been accounted for. National Cathedral books are clean. Obi bɛka sɛ Deloitte and Touche boa. Deɛ hyɛ Nyame Mɛka animuonyam m'ano sɛ atom. Papa Ka Kwesi mɛgya radio yi yɛ. ɛne Papa Poku nyina ɔmo ho asan. Ah! Ɛtɔ da bi a Kristofoɔ yɛdi yɛ papa binom ani a, momma yɛnka bi. Church of Pentecost, sɛdeɛ yɛhoro papa yi, manhu sɛ obi ba abɔnten. Not even a statement from headquarters. Ɛna mo gyaa no, ɛna yɛtwetwe no aprawanam. Ansɛ mo nyinaa, ansɛ mo anim, mo nyinaa mafɛle. Tatalasta, wawie, wawie. Asante maame ti o. Ɔman ɛɛ nkɔmɔ wei sɛ yɛ deɛ National Cathedral yɛ nimu bi o, yɛn yɛ te nkyɛn ɛna aban akɔte adwuma kuo a anaasɛ nipakuo a wɔn nyinaa mpo koraa so yɛ asɔfo, Muslimni biara ɛnim ɛna mo manage the building of the cathedral. Ɔman sika ɛkɔɔ mu yɛn yɛnim. Deɛ ɛte yaa ne sɛ wɔn sisɛ 51 million sɛ 50 million dollar bi ɛna ɛkɔɔ mu. Ɛna mo asɔfo yi a mo si cathedral yi a mo san ba abɔntene bɛka kyerɛ sɛ nneɛma bi kɔ so mo resign resign. Ɛnti no obi a ɔte nkyɛn deɛ, how do you blame that individual asɛm a ɔbɛka afa deɛ ɛkɔ so mu? Ɛyɛ mo ara na mode mo nsɛm yɛ dɛn? Ɛbaeɛ ɛna tu. Anaa nea ɛkɔ no bɛka kyerɛ sɛ sɛ cathedral kɔ ɔman $25 million bɛtumi asi, $30 million bɛtumi asi. Enti sɛ 50 million, 51 50 million dollar akɔ cathedral mu pa, yɛntumi amfa nsi. These are the basic questions. Sɛ ɛno na Deloitte and Touche say there is no $51 million. Yɛn fɛ sika bi ankɔ baabi. There is no $51 million. Nti sɛ sika no firi fa. Ɛno na wɔn sɛ propaganda na na wɔ Asante. Asante mi wa mɛtumi atwa ntoro bi ato so ahɔ. Mi bɔ nti sɛ sika no ankɔ baabi a Ofurata so kasa sɛ na ɔde maa wɔn. Ofurata kasa Ofurata mo n fɛ some of his statement with regards to this. Mese So, whether Ofori-Atta said it or not, the bottom line is risk krataa no Ofori-Atta sɛ n'ano paayɛ sɛ wɔbɛtwa ntorɔ. Menyɛ sɛ Deloitte and Touche ɛkɔyɛ nhwɛmu wieɛ no, sika wɔ hɔ a wɔbɛka sɛ Ofori-Atta ɔdefend no dabi. Deɛ mɛmɛ ka ne sɛ ahen mpanimfoɔ no a ɛwɔ asɛm no mu no, asɔfo bɛyɛ nan asɛ num bi ɛsɛ Lawrence Teta na ɛne mpanimfoɔ bɛyɛ nan bi firi efiri mu apɛ no, the impression created dan sɛ adeɛ bi ɛkɔ so, ɛno na ma Dag Heward Mills na efiri mu. Yes. Ɛno na afɛ bɛka nipa mmienu asɛ mmiɛnsa so ɛma yɛn hu sɛ ah, bibi kɔ so. Ɛno na wode ɔhene nyi nyinaa ɛka no because they created an impression. Bra wɔn nyinaa gya yɛn nyinaa nya adwene bi. Ah, ɛno ti mi mi ɔman obi di impression bi about the cathedral, you can't blame people outside the board because No, when but- ama amanfo opportunity to say all these I things. agree with you, but So ɛno what so you so say? no you ɛno so Ɛnti ma ɛnɛ kwan yɛ a, sɛ ɛnɛ Asante ɛnɛ yɛ a, woka report cathedral yɛ ho a, asɛm, woka cathedral ho asɛm, wodidi mpanimfoɔ no atɛm da. O debi de ara na sɛ Ah. ɔna panimu a obi a sɛ bi onye panimu mpo akorakora afidie so wunu nkura so di n'atɛm. Ah. Ɛdi atɛm deɛ nipa dɛm ɛmi ka ne sɛ mpanimfoɔ no bi ne yɛ nana wɔka ɛyi ɛfɛ ne sɛ ɛyi mosque yi. The state wasn't good. Bawumia na baayɛ na ɔba bɛ siesie. Wote sɛ Muntaka kasa yi, wote sɛ even mebo, wote sɛ National Cathedral na kremoni bi ka ho asɛm ɛwɔ Ghana ha? Dabi, Chief Imam donate sɛ yɛmfa nsi. Na yɛ Wɔte aseɛ. Kristofoɔ n'asɔre. Eti no wei deɛ ɔma yɛ ɛdi mi kan so Akristofoɔ no ati no. Yɛ nya twɔn. Yɛsɛ ɛkɔm de obi yɛn ti. Outside the people because ɔma sɛ ɔka sɛ me saa nneɛma sɛ ɛkɔm de yɛ ne saa nneɛma no me mmam anka sɛ abɛntwɛ sika to hɔ na ɔman anka nfa sɛ bi abɛɛ mfie 4 yɛde asi cathedral wi a wobɛtena anka sɛ wo mpɛnti kɔ bu ato agu dabi. Nti sɛ ɛkɔda gya sɛ aban ntwe 51 million $50 million bi anto baabi a ɛyɛ propaganda so fans biara ni hɔ. Ɛna me mpanimfoɔ na ɛwɔ na ɛwɔ board nso no, me ado me na me expect sɛ sɛbi sɛbi sikasɛm bɛfɔ wɔn so. Wɔn yɛ nipa a wɔn wɔ wɔn asɔ dada, sɛbi wɔn sika wɔn die, nti sikasɛm kɔ a na ɛbɛkɔ cathedral hɔ a sɛbi wɔn de wɔn nsa bɛbom, but mpanimfoɔ no bi ma yɛhunu sɛ asɛ board members no aban no ni ebi di nkɔmɔ more than ɔmo wɔ board no so, and for that matter they are not getting the access. Ɛhɔn yɛ asɛm naa na waka no. Asɛm na ɛni. Asɛm na ɛni, Asante. Asɛ wei mu na ɔmo access dodo kyɛ yɛn. Saa no yɛn. And ɔmo communication at that time so ɔman amoa ɔmo silence no ɛmo bɛ kyerɛkyerɛ nsɛm mu kyerɛ Ghana fo mpitiase a they will also have some sympathy ban sɛ ɔnsɛm na mpanimfoɔ yɛ. Asante, obi wɔ hɔnom a wokyerɛ mu kyerɛ mu a you go explain tire. Papa baako bi na nana mbɔ ndi hɔn hɔn mɛnsa no. Paul director. Ɔno obi a na show na sɛ abɛgyina no so. Na ɔba out paa. Ɔno sɛ ɔmo bɛ executive secretary. Ah, he was executive director. Director to the Nice cathedral. man, man. Ah, adeɛ wo sɛ ɔba mbɔ maa mi deɛ mi nfa ne sɛ nana ado ntumi esi ɔmo esi asɔrɔ yɛ wɔ Ghana ɔmo akɔ. Eti yɛ yɛntumi Ah! ɛnti adeɛ wɔ yɛ adeɛ sɛ bɛha yɛ ade. Bra no nana mi ka sɛ nti Ghana nsɔle. Ansɔre. Yɛntumi si. Sɛ mo asɔre a pɛ akuku dan nti mo tumi si Yɛtu cathedral. onyame mɛhyi. You can be building cathedral across all the regions. N sɛ adeɛ wu yɛ so. Mese Ah! kɔ na kɔhwɛ. Ɛnti ni ɛdeɛ wokɔ wɔ yɛ- Eastern ɛdeɛ Region sɛ- ɛsɛ aban na wokɔ bɛsi. Eastern Region hɔ. Ɛsɛ aban na Asante bɛsi. as an Eastern Region, Dag Heward Mills wɔ prayer camp mu Eastern Ah, Region. obi aka akyerɛ me pɛ. Yɛkeka bra yɛsɛ yɛkeka yɛsɛ Akodesh. yɛsɛ pɛni kɔhwɛ. Mpamfo ɔma Ek. rooms ne ɛma sɛ ɔmo sɛ ɛhɔ no. Yɛkeka yɛkeka yɛkeka. Ɛnti One man o. yɛntumi nsi. Baasirefo nso si bi kuntu nsi. Ah, ɔman ɔmo ntumi nsi. Universities a nsɔre ɛmɔ Ɛwɔ sisie. ɔmo ntumi ebi mpo si Eti prison. sɛ Ebi yɛsi si prison. ɛ Pentecost Pentecost. Pentecost si prisons osi ɛyi resource centers. Eti sɛ Kristofoɔ si yɛ si animonyam bi ama Nyame hwɛ anano yɛyɛ thanksgiving nsuo gye mu anka ɛbɛyɛ dɛ. Ɔman de na me thanksgiving no kora me ka sɛ ɔman panyin maama adeɛ na ɔsɛ yɛn asɔre koraa that weekend no Na- ɔmo na asɔre mpanimfoɔ no Ada, na- ɔmo raise funds. Wei nso yɛ deɛ. Ayi Kodesh. Aha, Kodesh ni nie. So, Na wɔyɛ kat mesi ɛyɛ ekuro o. Ah, na ɛyi me papa ɛyi kyayɛ sɔfopɛni Prophet Kwaten ɛyi. Deɛ ɔwɔ anwea nkwanta no. Kwasi Kwarteng. Francis Kwarteng. Francis Kwarteng. Kuro ne de sɛn? Ahofadie fie ekurom. Hwɛ ɔno kura kura a watumi akyekyere. Ɛnde ɔmo ntumi nsi. Eti Kristofo a Ghana etumi nsi cathedral. It tells you the hypocrisy of the Christian. Kristofo tirim ɔden. Oh yes. Yɛn yɛ tirim ɔden. Yɛyɛ nyame dwuma a wɔdwene sɛ ɔsɔfo bɛgye akɔdi. Wow papa akota ya yɛ papa mɔkpa yi nyɛ mɔkpa. Reverend Obi nyɛ na nyɛ na ɔkyekyere kuro wɔ mfɛnsi. Reverend Obi ɛyi mɔkpa nyɛ na ɔkyekyere kuro wɔ ɛwɔ mfɛnsi. Ɛnso Reverend Obi bó obu ne ho. Yes, decent young man. Wɔyɛ api fafa. Yeah, yeah, dabi dabi dabi. Why no sɛ Reverend Obi ɛbi tó sɛ wɔyɛ api fafa. Onye bi da so otumi akyekyere. Yeah, ɔkyekyere kuro mu. Ghana ɔho. It's sad. Yawa mi ti o. Akota mi deɛ deɛ mi kan ne deɛ Asante ɛka yi hwɛ. Ɛyɛ ɛyɛ yɛde firi asɔɔdan mu o ɛna yɛde api abɔnten yi o. Sɔfo panin a ɔwɔ asɔɔdan mu hɔ nom opa ma sɔfo ketewa bi junior pastor bi mpagya. Na junior pastor ne starting leading mpaebɔ. Na church members ne starting Asante wɔ sere. Ɛn starting so ɔmo frɛfrɛ no. Ɛda ɛna ho ahwan ne deɛ deɛ saa sɔfo ketewa no. Na wie yɛ ɛwɔ ne nyame som. Mo akota saa young men na ɔmo bɔ mpaeɛ wɔ park so ne adeade no. Wobɛkɔm na ofiri Pentecost o. Wobɛkɔm na ofiri Methodist o. Wobɛkɔm na ofiri Presby o. Wobɛkɔm na ofiri Roman CAC no mu o. But sɔfo panin bi a ɔhyɛ n'ase ɔstart saa mpaebɔ. Ɔsɔre a wadidi amɛ. Mo ngosra na awe. Asa boy no starting mpaebɔ bi a Monday anɔpa ana Monday anwummerɛ wo deɛ wokɔ dwom ekodi wodwa nyinaa wie a anwummerɛ no mommra ne yɛmobɔ mpaeɛ kakra. Amanfoɔ start sɛ nsɔre ma ne start. A nneɛma kakra fi oye ka sɛ yi ɛyɛ bɛbɔ mpaeɛ adanseɛ baako mmienu nya pie. Mo akota saa akwadaa no ahwɛ akɔlɛhyɛ nkora ɛma ne mmɔ so mpaeɛ bio wɔ asɔre dɛm hɔ kòsi sɛ ɔde bɛfiri hɔ nom nti suban wɔ asɔre dɛm ɛna yɛde ebi abɔ nyame ni ɛsom no ɛyɛ suban wɔ asɔre dɛm akota yɛ suban hɛ ɛ asɛm a na Asante kɛn ɛ ɛ ɛyi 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 papa Victor Kusi Boateng ne ne spiritual father ɛne papa meboa me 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 tena nyame dwuma mu ɛyɛ nɛ a wo ɛnɛ wo asukɔ nom a wo baayɛ a ɛnɛ wo na yɛ bɛnam wɔn so president tena se na president kora ne vice president wɔ asɛm ka kyerɛ yɛ a wo na wo ba bɛka kyerɛ na wo ba da bɛyi so ho eti saa wɔn yi a ne a yɛde atena asɔre dan mu no a ɛna yɛde National Cathedral ma yɛn asɔfoɔ sɛ mo nyina mo nsi ɛno nso so nantintwitwa ɛne nipa bɔnesɛm a yɛde te asɔre dan mu no ne nyaatwom ne yɛde kɔ pie National Cathedral hɔ wate ase mmɔ asa anyɛ me sɛ me na meyɛ sɔfo panin a president bɛfrɛ me anaasɛ vice president ɛbɛfrɛ me ama me de directive abrɛ m na wo asukɔ no ma no wo na wode adeɛ ne ba. And it is true, Kusi Boateng was the youngest. Was the youngest. Sɛ wohwɛ ɛyi Opoku nyinaa, wohwɛ ɛyɛ friend sɛ papa Dagi Ward Mills nom, wohwɛ ɛyi papa Duncan Williams nom ne adeade a, Kusi Boateng was quite younger than ɔmo nyinaa. Nti ɛbaa ne sɛ na wowɔ akwadaa no wo ne yɛde nkrɛ ma wo na wode abrɛ yɛn. Nti mo nti ɛno na ɛnam so ara ma saa wɔn yɛ a ne ba yɛ a ɛneɛ mo nti ɛneɛ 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 yɛnya mo akwadaa no so na ɔmfa no adeɛ. Nti na duru baabi no ɛkɔ yɛ Victor Kusi Boateng ɛne ɛyi Paul Mensah nko a onyina ɛna yes ɛna ɛna ɔmo ko adeɛ waa. Mekae sɛ eduru point bi koraa no ɔmbɛyɛ press conference bi wɔ Kumase ɛbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɔ kyɛ sɛ saa time no wokyerɛ mu obi ampa atie because Akonta one ɛ Akufo Addo na emu no a wɔyɛ ade ne hɔ yɛ hiya ɛyɛ bufu ɛna ne kɛ no fo yɛ ta kura de yɛn pɛ ne yɛn pɛ ne yɛn pɛ yɛn pɛ ne din kura te ɛwɔ asɛm bi ho na asɛm bi a ɔbɛka to ne so biara na Asante kɛ ne bisa Akonta yɛn kɔfa Ken Ofori-Atta ne nsɛm a waka. Akonta mu mmienu te ha. How many times yɛn ti Eastern Corridor Road ɛwɔ budget mu akyerɛ sɛ yɛwie? Yɛnyɛ yi. Ebetumi aba sɛ wɔbɛka sɛ afi yɛbɛtwa $51 million de akɔma National Cathedral, nkyerɛ sɛ mede akɔ nka Eastern Corridor Road mpie yɛn budget mu afi biara. Ɛka Sofula Interchange ɛne Agunaga Junction. Budget a yɛtwa sika na nkɔ. Akufo Addo baa in the first 4 years sɛ first ho ahwan no. Afe biara na ɛba mu, yɛbɛyɛ Anwonaga Junction interchange, yɛbɛyɛ Bɛkɔ Suame roundabout, interchange. Suame interchange. Ewi aseɛ, ɛnyɛ last hour ɛna Suame interchange yɛ si wɔ Kumasi yi. deɛ interchange na mo wɔ bi. Mo Krataa so interchange. Yɛwɔ bi wɔ On paper. On paper. Mo ntakuta sɛ finance minister bie n'ano ka a, ɛyɛ nsusuyɛ sɛ saafi sɛnea mɛsi ayɛ me nhyehyɛeɛ no sɛ menya sika a na mede brɛ wo. The fact sɛ mabie ma no aka no nkyerɛ sɛ manya sika no de abrɛ wo a wode kɔ akɔsi adeɛ no a wokɔ akɔyɛ no. Nti me me deɛ mefii sɛ akota ɛyɛ akristofoɔ yɛ su ɛne ɛban yɛyɛ ahoɔyɛ a sɛnea kramoni akɔdaa de anidie bɛma ne pɛ ne mu no. Akota yɛ kristofoɔ no yɛfii sɛ yɛnim nyansa aboro so, yɛfii sɛ yɛnim yɛ right aboro so. Nketewa yɛ atete atua yi bi. Mo. Ɛna na ɔmo yɛ press conference kasa tia na kyerɛ Mo. cathedral. Mo, yes. Asɔfoɔ no ma atete asɔfoɔ no atua. A me kum kyakya ho ahwan Ah. deɛ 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 yi wɔkasa ɔbɔn mu nyinaa yɛ asɔfoɔ o. Ɛnɛ yi Ɛna- nti kum kyakya ɛde asɛm na ɔbɛka. Mo ɛna kota yɛmfa wei soso nsɔ so. Menim sɛ wɔwɔ ano na ne kan yɛ ɔde hwɛ ɛduru baabi na asɔfoɔ no ahoyɛ a baako a ɛba wɔn mu ɛyɛ sɛ asɔfoɔ no bi asisi asɔredan akɛseɛ wɔ Nkran. Yo. Si yɛsi National Cathedral ne sɛ yɛakiri di mu a, obi ani hɔ nom ɔbɛkɔ asɔredan mu hɔ nom akɔ akɔyɛ program. Akɔ- Wo nua baa akɔ- akɔ han asɔredan no akɔ akɔyɛ program. Wo nua baa dan na Ntwi Hamilton wɔbɛyɛ ne program wɔ Kumasi ase a, wɔnkɔ ayi Pentecost nyɛ Kumasi nyinaa nyɛ Pentecost ne so na ebi a wode CCC anaasɛ others aba bɛka ho. Si yɛsi National Cathedral na si yɛsi no wɔ Kumasi a, woka sɛ wo nua baa dan na Ntwi Hamilton wɔbɛyɛ program a, ɔbɛkɔ Any other big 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 program. ɔbɛkɔ CAC Wɔnkɔ. because ɔbɛkɔ National Cathedral because ɛno no bɛso abaeɛ a ɛbɛfa nipa bebree ɛna ebi kora so so a yɛbɛte so ama no as compared to ebi a One mile. private one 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 mile foɔ no ɛna yɛn kɔ sisɛ mmara kyenkyerenkyeren fa ma no ɛna akonnwa bu a wobɛtua ɛna ho ahoa bu a wobɛtua asɛm biara. Eti eduru baabi no, asɔfoɔ no bi wɔn asisi asɔre dan Ɔmo vested kɛseɛ interest. wɔn interest asɔre dan kɛseɛ na wɔn asisi no wɔn Nkran no, woyi so ɔde yɛ asɔre Sunday no a, wɔn fa nyɛ hwee bio. And program so kɔ so Program paa. soso kɔ so wɔn kan wɔn ahwan musicians yi, Danantwi Hamilton, sorry sɛ bi a mi di ne din yɛ Joe example. Mettle. Joe Mettle, wɔn ahwan a ɔbɔ Hwan, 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 hwan. yɛfrɛ no sɛ Mog unua bɛrima yi, wɔn nso so bɔ wei nso so bɔ. Ɔmo bɔ, ɔmo bɔ no, ɔmo ntumi nkɔbɔ no wɔ Independence Square. Ɔmo bɔ no wɔ nsɔ dɛm ɛna ɔmo tua asɔ asɔre ne nfa nkyɛn ɔmo o. No. Sɛ wokɔ Danantwi Hamilton ne Mog ne hwan ahwan mo program na ofi sɛ bi a asɔre no de ɔmo premises kyɛ ɔmo a, ɔmo nfa nkyɛn ɔmo. They pay. Ɛna ho yɛ wɔ kristofoɔ yɛ mu ɛna ɛde aba bɛdu this point a ɛno nti asɔfoɔ kuku dambi ne ho ahoa mo sɔre yɛ gidigidigidi. Yɛnte aseɛ, yɛnte aseɛ, yɛnte aseɛ. Ne nyinaa yɛ wɔn selfish interest, yɛ selfish interest. Yɛde firi asɔre dɛm ɛna yɛde ati asi abɔnten. Ɛdɛ yɛhoro yada pa nyinaa ɛwɔ abɔnten ɛna sikadi akɔ so. Nti di ade na sɛ Dag Heward Mills mu hu yɛ ɔmo de krataa ba sɛ Ɔmo they felt resign. sɛ sikadie bi ne ho ahoa akɔ so. Aye. Nti yɛ Ɛdeɛ na resign. ɔmo hu yɛ? Ɛdeɛ na ɔmo hu yɛ? Ɔmo mmra abɔnten bɛka nkyɛn. Ɔmo mmra abɔnten bɛka kyɛ ɛyi sɛdeɛ ɛyi KPMG ɛne Deloitte ne ho ahoanom ama ehu sɛ biribi akɔ sɛ ɛdeɛ na ɔmo no ɛyɛ huhu mu mpaebɔ ɛna ɔmo bɔ yɛ na ɔmo hunu yɛ ɛne yɛ hunu bi. Asɛm paa na woka no. Yes, sɛ n sɛ ɔmo na di ka ba abɔnten sɛ they felt asɛ ɛyi ho ahoan ne deɛ deɛ bi Woyɛ nkɔ so. Kristoni na nya te sɛ asɔfo So hu. panin bi aresign firi so pɛ bra. Obiara ɛna wotumi blame, yes, wotumi blame the ordinary Ghanaian ɛne the ordinary Christian because ɔmo asɔfoɔ kuku dam na akonta ɛto ne yɛ a I yɛkɔ ɔmo agree with anim Asante Ebo. yɛkɔ ɔmo anim Because ɛkɔ sɛ asɛm bi wɔ ha no mpaebɔ ɛte sɛ yɛsɛ bɔ mo kyikyire fi nsu ase asɛ dɛn kyɛ bɛ wu a ɔwɔ wobɛda gyina akyi ni. Ɛwɔ board no so Ɛtiɛ bi baabi o. Sɛ obi te sɛ Duncan Williams, So hu. Dag Heward Mills is with another. They are members of a board, repute, respected. Now all of a sudden we are resign, we are resign, we are resign, leaving this young son of yours. Me deɛ mi ansɛ mo ba no no. Hey. Akota okae mekae pa thesis ɔmo twerɛ de baayɛ ɛmɛ ɔmo resign no. Hey. Thesis, pages upon pages. Mesi obi a ɔtwerɛ reason for resignation a o ka wie a Thesis kusi ni wa ade te ho ade. bɛyɛ ɔhi. Wate ase sɛ ɔmo fi sɛ nipa Enti baako fo bi ɛnɛ ɛna this ɛtɛ young man, decision, deɛ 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 ho wayɛ ne dɔm. Yes. Why? Mo nyi ntum yɛ papa no ma sɔfo mimi di ne tie ma mo but accept sɛ ma yɛ aberanteɛ no abi ɛ me- yɛ Kusi Buate ma yɛ ne dɔm. Ɛne papa Poku nyina. Opoku nyinaa ma yɛ ne dɔm. Paul Mensa ma yɛ ɔmo dɔm. Ɔ ɔ ɔ ɔ ɔmo ɔmo ɔ They say statement ni nie: National Cathedral's books are clean. Nti deɛ All government funds for National Cathedral, Ɔmo yawe maame fa sika, all government funds for National Cathedral has been accounted for. Ɛna donations yɛ nyinaa so yɛsi egu. Donations nyinaa, 1 cedi nkɔɛ. Ne nyinaa da hɔ. Sika a wɔn twa yɛ wɔn de yɛɛ no, wɔn se foundation na wɔn fi sɛ amanfoɔ se nsuo no, asase n'ase no, they had to put a lot of it because cathedral ne ebesi esi hɔ no, emu odu. Tiɛ sɛ wotu amena kɔ Oh fam. yes, oh yes. Obi bɛ wakɔ wakɔ ne yɛsi aborosan ho amena yɛtu kɔ fam no. Yɛtu kɔ fam ansa Na yɛtu aberanteɛ bi aborosan ahyɛ da no, kɔ ɛde bi aba no, nyɛ hɔ asɛm na ketewa. nsuo taa hɔ yɛ sɛ ee. Akwata at that at that time na picture- information picture yɛ a scanty ɛyi ɛna President Akufo-Addo ho abɛyɛ ɛhi ne Ken Ofori-Atta koraa de yɛn mpɛdidi ate. NPP na koraa ho ayɛ hi. Wo NPP party no ho ayɛ hi, ɛna ne MP saa asɔre gyina ne kɔn so Ken Ofori-Atta nkɔ yɛ busuafoɔ no. Nti saa berɛ na obi ampɛ biribi ate bi o. Deɛ ne yɛ party ya ne sɛ nkurɔfoɔ yɛ kunyɛn, wɔn Wɔn abɔ yɛ akunyɛn, korɔno. wɔn abɔ yɛ korɔno, wɔn adi yɛ sika gbɔn hwan ɛne yɛ nɛ. Alright, yɛmpagya yɛ mu na Orlando ɛne ɛmba ɛmba ɔmo mfa tip off mmerɛ yɛ.